tiefoɔ mosomfoɔ mudifoɔ onyame abasa enso tie na muhumi ache onyame a odi mi ho afofie na wama menwu na wama meti ase no mede sa nyankopɔn nchi a etumi kese edebrɛw na ma me fanchi akese mama dɔfo bi na me fama me nuanum bi no mu onyame ba ye wade nyina wo kwan ye nyina ne fata abi se Ghana ye beja na nsɛm kɔso saa onyame somafo onyame difo monte ma no se ma bekasa orofo enye se me mekasa o ne se mbekasa emrepam abi se erika meto so ama menchia me University na menchia anahima Queen awo Parako Estate onyame hira kase ena mrema o amenchia maame Christy a owa komapa odo netima edemadifo onyame ba sa mo hu ma chenti ena maba na mene mo kasa tiemi ewiema edeja ama bebre ekoso na nyama ekoso yemi sase edem pa na ama Ghana ye kijigijacha nyame kan se efa bi no kra Ghana fo yempe efa bi nso yetimamufo na ama Ghana ayesa ye nua bi a ye fra ne kaka a akoba se nipa bi gi ni nkwa firi nsam hwade e mampene na kufuado ontwetwe nkosi obi so na mo Ghana nkoso ne Ghana yie ntina na Ghana youth kasa na ye kan sen oman ne nipa bi di ahye omo nsam ana omo kasa omo boso ana omo ye ne entene ene ne enye odofo tie mi huni se Ghana oman ye ba akopɛ Ghana oman enye mienu na emom me kasa asem we mbiri bi se na me kasa wo man channel so na me ka se enne ebiri bi ba ye 2021 ye bewuram no enya ahogoso ema o man Ghana na ye man panin port adwa so obekwa ho hihiam okopa bosia kora wonya bi na Ghana police fo mon kwa dan san mu ama me kasa obi ya mon pai ma police fo ana so be kasa nsem twerofo mo yen sori na me san kasa ni asi wo Nigeria no ye mpese bibisi wo Ghana sabre amene wo kasa yi insi se asofo ye bom pai ma o man Ghana ne ye bobi ma o man pani o tie adwa so no na o man Ghana adwo no ni atu ye ne ntokwa ejimi ni asofo obi be kan ho asem ena wankasa na ye den obi kan ho asem na wankasa na ye den hwade ne wate ubotom sika ade ato aduane ya ma na di no okasa huni se na dwinsa ne wate ubotom sika ade ama no ato aduane adi no okasa huni se na dwinsa tisa ni pan yan kasa okasa mfi ma san se ya maame Patricia Evangelist asiedua hwade wasam ba ya me beka bi na matufo me pa chotie maame Patricia so wo bedi nyame akidi a otai ni doso amane ni doso hwan ni be doso na nyini nyina na ese wo kasa tie mesi otai ni be doso amane ni be doso ani mugwase ni baba batanyini nyina na ese wo kasa
Fani nyina ya mpaibo. Ma wo se o kase papa OWUSU Bempa sa onimu. Na aya wo ya agi so be pa wo chew. Agi so be yesei. Ma me hwade ma me kasa me kiro. Papa OWUSU Bempa be pa wo chew. Wa be pa wo chew. Onyame, oyonyame. Se papa OWUSU Bempa akesi. Se on kesi ye. Anu business say na wom, mame. Se o pese kingdom no no abade a. Na bire bi atwa mu. Ne awde ye nipa bi no. Ya de sa ba yew. Nti nia me de ma wo se odifo kwasentwe me de ma wo ne se. Kamene wa kama kama no atum. Na de fire pipe no sufura wurade se on hye na mo so kasa ebema pensi bebre aba mechi se wo kasa oba tan papa OWUSU Bempa yusu wo yusu ama wo ye nyama bi ehun hia e ma me hwade da nyama ya se o yusu na nne nyama ya to nsa afro kan na o yusu no na wo hefa na hefa na wo enenso hefa na wo ni ame pesa be kachira no se kanwanu tum na nya abotere na twen na ye mpaibofo because sen na ukachire nyina se wa evangelist na san ba be kasa biye mo a maami yade wanya ba kan ya yenka maami wanya ba patira ye ne ya yenye me papa OWUSU Bempa mesrew sanka asumdwe beba oni maami Patricia evangelist esi eduwa ntemo a anka asumdwe beba kama men ka twema men twi ebokuru a Christopher was nyame ma ye ho ye sere wo wiase almost sere ye nipa di empanhwere enne metime ka tire de men sasi me bo se ye papa chief lemam owani onyam sen Ghana asofo e ka ho bi ya papa chief lemam owani onyam asen Ghana asofo oni mi entia wadi ni huni ada na Ghana asofo yenni ye huni nti obi ka ye ho asem a ne yankasa na ayede maami esi eduwa mebe kaso be evangelist wa be ye na Ghana kwa ahonyehiem asofo brewe ne se sore bom mpa ye de ma Ghana Akufo-Addo obeye ni dio wa be ahode na asa me say den asa ahode bia ni ho biem se Ghana asofo ye benya ni enuonyam se na chief lemam enya bi na agi se ye doye ho agi se na ntintwitwa ye jai agi se ye bo paase obi nsori ntia nunua no agi se ye jai odifo akwesentwi meti se odwanfu no mi nsoro sikan biem memfa ho ne abaka fa me se nokura nokura wo me ene Nyankopon tam se nya nokura nso a enya nokura wo me ene Nyankopon tam enya wo na abajaje me e papa chief lemam pie wa bia na de anuonyam aba ada ne yentimi nya saa de bi jade baby yenu kakawu yen chief lemam akọ asofo akese amugu Ghana ha a bi from ho bishop archbishop apostles prophet why na etu ni na akọ akopera sumdwe agi se chief lemam because ya de nyame adwuma na gurato pre ene ye siniti ase enti maami Patricia si adua so ba so be ka Onyankopon kingdom mu a ma wad identification wonya hoho biem ebra wo wiase na ye hoho ben na wonya hoho biem
wonya hoho bie mu wose moye onyankopon henie no ma moye the citizen of the kingdom of God but ya barabo nyina no enso nyame ani ena me ka se enne ya ma onyankopon ni onyam atofom ena muslimifo yani ye frɛ wo se ye kristofo benna me ka si me bu pense ya papa chief limam papa onyame ma wonyini nche onyame ma wonkwam ware onyame ma ye yamma nyina mbeto nyinya wonsam nhyira adenchi na me kasa papa nyame nhyira no because one thing say chief limam sore tia limam bi wo baabi limam bi so firi baabi sore ntia ni nua limam enne Ghana asofo wo opren koso na nua tia chietwe o memes me pa cho sa ne wo ye adwuma ma nyankopon wo de wo koya ma bronsam wo ho nti obi so be mu a na de ani braba sank ye nyina be ba ko e ma me Patricia evangelist Esieduwas wa papa ne ho achi so okobo apo so wa mapo so ya azan Yesu Kristo so ba won mu nware ye o ma won ye adware ya bobo tai about bon ye fo ba nti enke ye mbrezi no ni yan correcting mistakes ni yan treatment no because oye kotofufuro afes wa banzuo na ni so tano baburu ko somu a ohuni se no okitaburu san mu what you say na mami evangelist Esieduwa ni ameka kire no se ma wakoma nto ye nanya otwen honhom nanya ahobrase honhom na mamma wano entia sofo bi abiem so wani ji so ba nyame adwuma de ya kane nyuma a moye no atwam kane nyuma a moye ye me chi so se papa OWUSU Bempa e de odi adwuma fun me pa cho sa bere no ma ho kwan kane nyuma na twam nti se wa ba nyame mu de ya wasakra manipa nyina hu se wasakra because ne ye de ya no wo de ye obi o wo ye mane boro so 10 times Udi bidi obofo udi bidi ya papa opammo the nation prophet udi bidi no udi bidi bebreka apia bebreka no nyina obi ansa kane de menu aba mehu si waba Kristo mani age because onsan kotena baabi ya honye no ensan koba apu biem ne ya mepene se okra na ade ma Kristo no obey citizen of the kingdom of God Ngana min kasa but me hwed ne koso na etan ti ne mabakasa no chief lemam enyina ba bia anye we da enkosori ntia ni ada what you say Kumasi chief lemam sori ntia nkra chief lemam ba sofo won kra sori ntia Kumasi sofo na Kumasi sofo sori ntia nkra sofo are you joking ye de agro ne yedin sa no onyame hu yembo onyame ba onyame hira ne na basa kese ne nsonso ene onyame kese ne fa ho di no onye kese ho so owia mi nsem a odifo dem trust man kire bibia owia mi nsem a aban eya aban a kane titibre no esi edua no amusieye wei edua no amusieye o esi amusieye flower sana yisua no na ye nyina ehunu se amusieye flower na ni dua no wo bi fie na makosesa kakra na me kira de we na okristoni a wo ba bibia no wo hu ne a onyankopon nature ne tumi ewo na ye nim nti na yankasa ya tanishi ade ne image na ya tanishi ni image a we a ye be hu ana ne using ayedin ye hu ni se e abosomsem ana asa ade ye musia de ade ne be fie na enne ya maame bi adua oni fie anam se God bless nyame hira ne se wadua na o ye mana ye fe onipa bia tie me oso dai bone e fa choti oso dai bone dai a woso no
na ompe obi wa baso dai na oni obi da o ma ba cheche onye mebiri na aban me cheche me hwe ache obaso da na obi ni oda obaso da na udidi obaso dai no e ba chotie na obi ji unsam sika e ba cha aban we fa ba ko miensa bie Bible mu Psalm 50 verse 1 to 5 fatum finfin na sensu ogu glass mu na fasi so na fa ben wompa no me pa cha anapa bia no wo so pa da wohuru wanim wo so na da wohuru wanim wo so na da wohuru wanim onyame be pagya na ni onyam awo wo so ma sa dai boni ni nyina ohu biem enti tie me wa wo hwe me no me di ni prophet Erika Kwesientwi na dodo na from me nyina president ma me fa me telephone na manyawo ebia o person mi di sunsum nkomo bi e ba jo tie me na ma o from me abenya me 0543 419160 me da sa for your God's Revelation Ministry ano ya wa Ablekuma Agape William Street Ablekuma Agape William Street o free Pentico Junction ura Agape Road no be 3 minutes na wadu asore ho e ba cho tie me frame na onyame sunsum na basa kase emra wo so se Yesu ama odnani onyam kase e be kata yeso na ni tumi kase ene ne nsa kase no enso so onye odnani onyam kase be kata yeso haban upa bi a e ba cho ko hwe bi obi oto ade kra na skane enyina eche no e pa cho yen se na me kana fa nsusi babo na chi o kan quotation wi a anapa fa nso no huru nsa fa mi hu wanim onyame bema oto ade ne skane hye no e begina na anuonyam aye nyame dia onyame nhiraw se wo hwe me na wo tie me beda wase